adwumadie de akɔ wieɛ. Yɛsɛ yɛfa no sɛ yɛayɛ adwuma wɔ sɛdeɛ wogye obi biara ba asomdwee mu no. Awurade, obi ɔkɔ biara wɔde fa no kɔgye obi asomdwee mu. Awurade, wo din mu yɛbɛyɛ musuo ne ɛsan pae nyinaa gu. Saa nso a yɛbɔ mpae ɛwɔ Yesu din mu. Yɛde adwumadie nyinaa hyɛ wo nsa, yɛde party hyɛ wo nsa. Kɔ so ara bɔ wo hwɛ so yie ma yɛn ɛwɔ Jesus din mu. Emu mpanyinfoɔ nyinaa, John Dramani Mahama hyɛ wo nsa. Awurade kɔ so abɔ no ba, ɔne ne mpanyinfoɔ ne apɔntifoɔ nyinaa. Yɛde wɔn nyinaa nu wɔde hyɛ mogya no mu. Awurade bɔ ne ho ban soronko ɛwɔ Jesus din mu. Awurade wo din mu ma asomdwe ne koroyɛ ne nkamom mmra party mu abra bi nyinaa. Papa woyɛ Onyame, yɛde wo ase. Ahummɔbɔ Agya. Sɛ wahwɛ yɛn so kama. Sɛdeɛ ɔde wɔn ba ha no, saa ara na wɔn biara kɔ fie fie. Fa wɔn kɔdu fie asomdwoe mu. Yɛda wo ase sɛ woayɛ ne saa ama yɛn. Ɛwɔ Onyame Agya, Onyame Ɔba, Onyame Honhom Kronkron no din mu nti, amen. Amen. Yɛbɛsrɛ baabi a obiara wɔ biara, yɛn national chairman ɛne ne mpanimfoɔ ɛrebɛda yɛn chief imamfoɔ, yɛhyɛ aseɛ fi partyfoɔ so. Ewia a.